Moses ye chia one pay sound engineer wadwuma na wo ye no ye da se e ba munyina achibiem e da mo ase e de mobile givers Herbal Center ba wa hini nie ne nana da form den ana no yeah say suta ne yi de suta ma kwa man ne ma pofo mo ya mo ache na bia abokode ya de nyame ase Dr. Kwabin so ho ye ba sha ne ho ye pa ya de nyame ase givers Herbal Center enti enu na wadwama so na ansa na me de adure hu nsem beba no se fi still na no ya say omo ana omo ofie ho no me say omo adwuma abawie nti omo ko nti factory hand no still na ye pe ododo wa ne ade but say no ba obenya ba bi ada okay e wododo wa ho nti no say bia obekwa akoye adwuma ba te say na awotwe ana say de te sa no obetimi akwa me che de mi ntu me che de ba say dem say wa yuti no me che de mi ntu because wonder ho medno enti no ya fam adwuma mu mesre wa enti factory hand say bia give us nsuo no ho adwuma beba ba ye bi na afi so ye nuro ya some of them they package o ho no ma ne ade enti se nyame ye wadom na ofre number we na etomu a any opportunity na ba beda wo the amount for 0543 222470 0543 222470 and afi so female receptionist said the no female receptionist and have female managers and I say accountant and also here be your offices no a spenters near the no and it is also a school according to tie was our area no emu a what spenters what be a bachelor area ho what nungwa teshi and then potamo and also no me say wa betimi afre sesia na ya modwuma 0543 222470 eti media no abawie ye de ana mame no eni nkomo sanse enura da yi a amanfo tena afie no se yade e bebo wo a edumre bi a da bia so de ko adwuma so wo kona wo ba no ya na wo ntehwe o na emom se onya adaaje tena afie da koro so mame nana me nso de nhwe a wanhwe yi a wo nso de biem e bebo wato ho no mo na che se yade no asuma e wo nipadua no emu eni titie na hya no so se ena anu ada wo bi hia me o se bra edumre bi a me sode anopa Africa teso ana me ye mo hwe enye na me dia me dwene se bi kura makwa akoti aduro bi so ena ama me sode ana me ibire se ye ena me se ma me edumre bi a ya na ye ankasa ne yenya adaje me ye nipadua no enti de eba no se bibia aketoa bi na be ya na ye dwene se obi na abo ye duo obi na ato ye duro enso nuane awodo a ye de no dwumade ekodi wo nipadua nim se ediwie a edumre bi a wo se de aka no nso bo o modene ne besene ko exercise kwa wo nye bi enti da bi ade aketoa bi hunahuna adaye mu ana adwene se wo ba bewu enti kwabena ne nam nyina ne nan yesi fom no emu hyehye no ehyehye no pa enya asem ketoa ne nan yesi fom etimi ya hyehye ne nan mu ya ne hyehye pa wonam a enye empabo ehye no kura etimi wuro na eda ho no wo ko wo hunu ye ne nan na ye tititi ayesi bim ena odenam mesrawo eduru sa abere no a wanhwe yi a ebetimi amanyodua yade etimi aba abebo awurawo wankasa wo ho no ma usisi mutimi hyehyew edwawo wo ye ho hwe enye ye so otena se na wo sode a enye ye gise so so wonsa wonye obolo enye di asani na nso se misi adwedwere wei enso wo sode afira konwom kura gise ye pagyawo abusua koko betimi atete wo ama me se wanhwe yi a wo beka akere ye se obi na aba odua amaman eburu so woni padua no ma ede ohaw bebre na eba amaman ne wo mu ahodo mienu o ebi oho no ma ebo lungs krampo hu ban enti obi se ena me yi amaman wo ni padua mu nyina afiri on untimi nya ne saa ma enye yi na emom de ye excess no a aboro so no a eye nuane no a wudi ye no a anda ye se na no aka no ho abomu adane amaman no eno ahwe ye bekun wanhwe ye beprawo ebe mu asoma wo ho anu wasom kika me se obi timi de se ka akora to wura na som no odi num wana hwe enye yi da bia na ese ne bo wadidi amena boroso na amaman bibi sum ne bo enti wotwe ne se kakra bia no pa bia nipa krofe udidi afacha me se adure betimi aboa wo any givers cold capsules ensamo amaka nyina wo mo ato adure ni bi no enim ebe ye ohun adwuma am wata ohun ase adure ni the givers cold capsules ebe yi koko amaman wuntini no ada bia na asode agina so awo wo mpa no pai ba bia metino makura ase honom no awo mpa papa enso obi wonu abehia na fifire te no
Amaka so ni nipadua na ye adwuma ane ni moja na ye adwuma de eso ni ntinu heat ye gina ni mo no enya sem ketwa enuane odi ne be te se nam yensa ni nyina wudi sa aduane no nyade sa digest ye enti anopa bia asode ana asa obofono wo kasa gu nipa so ana opa ba bia fa nom give us cold capsules ababo ahohoro wo yam wuntiri no nyina ba bia fi bia sisisi no ebe yini nyina afu ama nsu atimi afam emoja be fam na aduane abedi enso ebe fam yi ye ton drugstore pharmacy shop ne chemical shop bia eduro ne bo afu nti amanfo otopa eduro we ne bo afu sini fundaka ifundaka bo no enya sam ketwa enti sa wo tena wa ama yade aba beku abra aduro wa betimi atobia no mo a na tena wa mo aba be wuni atwa eye fundaka bo de amaama de awa ujejereje ye to drugstore pharmacy shop ne chemical shop bia fra was 0543 222470 na aduro we nso na eyema mema no nti no mema ni nyina di ho adanse ye fa ni give us P capsules P ni gina de ma power wonum any cold capsules ni bomu Food and Drugs Authority agi atumti eni nsunsanso boni bia de bema wo na wonum no na em wagina so se bema ebemu asode agina so ahomache na bema bia obeda ebebo be no mienu ba no miensa no bibia nkanya wo ni kamu no na jesem se problem wo ho adwendwene timi mane ba entimi mane muso ebi okwampa pressure bia da so na no wodene ena no aduane bia wudi ye no kra nso emwa wo system na no ka ho bi na senya no na ade nim za ade na etete wo na zentimi nsode abra sister beja ho we wono mu ebetima aboa na mu awurawura obekọ asase na se akotu gold ni bi di aba wo etianom nim ye no nyina bom eboa mema pa ye fa ne give us P capsules ena we ye cool capsules ye nom nim ye no bom tibra wo to a to nim ye no sister wo to a to nim ye no koma akunu wo di obetimi anom cool capsules no na P capsules no wato ba ko aka wo ne ye cool na ade ama wukunu no adwuma bekoso ofie anigye beba ama efie hwayede ye nom nim ye no bom ti fra 0543 222470 ya ton drugstore pharmacy shop ne chemical shop bia wo system na ye weak them give us about mixture eboa boost immune system no malaria tena wo so ache da bia na wo de da bia wo se bebofono me ene manum ato me katre maso aye menwonwonwo num give us herbal mixture ekokenya asojafo na woni paduanum no ema wo kundi tia yade bia etete wo yade bia yi ni ti woni paduanum a ehya ase attack system no na attack system no na sa system no emra bonsa na etwen sa ya ton aduro wa drugstore pharmacy shop ne chemical shop wontimi ni di anombi wontimi na nombi wo ba mesre wafa furo no ma enumbi sa wo makwada no fo nso a enumbi de ode ma no no se wonya muru mfinhia dumienu a mesre ma ema ni binom nim tree ana akutu kankan ne de afra ye afa enuaba ne no bai bia eno nso boa emma nipadua no esi bi na esita no ene de aye droye John this huna na edwane nti mesre wo kanu koto binom wate na emwansiesie na nya ahoden mapa ne fa ye adwuma nkofo aye adwuma mienu ne miensen kura no wo so opa ho a wonhunu wa asene mabusua kuro no mo aye etinombe na emwa sade bia da bia no pa osode ahoden wo ho na abaye press up 30 50 100 no watimi asode akwadwuma no watimi ahwe oyede no ma anso watimi aboa wukunu amafi ayede edro ne din give us about Mr. say na tie entontom da ho akoni tia malaria typhoid fever etiti ni papia da bia metena ya na meka se aduane be de ede no ankasa sigata so ntino ya na edumre bia akoto ne boy ade a wa ujejereje ensu aye num ne dodo no ano wo benum be wie sahye water ado nsa befam ne mu nyina ya popo bibiri emu aye tototo te se nkuruma no eno na de typhoid fever no ba wonu maduro wo ya ebeyini nyina afi ni paduanum ama ho ato ye ton drugstore pharmacy shop ne chemical shop me so akoto afre 0543 222470 ya beje ofaso ni a kire osa de obenom no a ebesiesie wo me se ya ton drugstore pharmacy shop any chemical shop bia okwa also open give us a drone and tontom da hon say na tie fra number ne sese ya 0543 222470 nyamen kan nyina yo ya da say give us a center na yete won kan nti wo frɛ na wo kire wo se de drone obesi ya fa nom no na tumi aboa wani die mu a samaka kire se ya wo birthday celebrants wa ha enne rade de afe baako aka won fie ho nti ye ne wo nkamom na ye ni edano ma won happy birthday nkoma Samuela Rama Ampa onyame show ene wonya 10 years
Erade mfa 19 ka ho ahoɔden mu ahoɔfɛ mu nyansam nimdeɛ nyini bɛyɛ oba kokodrofo nyansa ayɛ wo ma. Happy birthday nko emma. Happy birthday nko ma Nancy Adati happy birthday. Erade nhyira wo onye okese kosi sɛ obɛyɛ kese pa. Happy birthday nko ma Christiana Bofi Erade nhyira wo onye okese kosi sɛ obɛyɛ kese pa. Ya colleague Edmond our multimedia camera department ene Bofi ebusua ni nyina we show a happy birthday sɛ Erade nhyira wo onye okese kosi sɛ obɛyɛ kese pa. Aha na kwan akonya no beduro na yɛde asie yɛda ase emre ni adagye a wode emma yenwie yo afei na sister Sunday bi oye guy ode ahosepe no eba na afei honorable JP Jordan Bismarck akwasinsia ya semidika ene pensem mu ato aso de amama no na ha enyi free ha na obesua de pa free medin de afia amankwa tamaklo ebesehia